bredu say ya wonum nyina ba ebesom ne de anidie amayewura ene nti ye kampuntu ya na nya Asante nko a na mmom enkuro ni nyina ehya Asante ase no aha the Ashanti kingdom eteretere ene nti yewura de wapra mayen ene pa wasusu no apredi amayen ni nyidi emutumi ni adwumaden ye benya ne de akwa ene nti ebredu ne santene no eteneba yesre ye nuanu mu ayeto wade no se emfinfin ha de yesre mo ebe ha dwene kakra enti ebe ya yenni apata no yenko apata na chi ana ye chiniye no achi aha ye wo chiniye na chi ade obi apese woto bia ye betimi aba ho na ya ba beto ni nyina ka bom na so yentimi nkase mo free hankoda bi ebia na obi pensuo na nso se emfinfin ha no a ye koba no eno ne be ha dwene kakra eni nti ye ko chiniye no achi a na nananom anim ada ho na de be koso wo mfimfim ha bia no na nananom ehuno yewura eba santene no atene yehuno said ye wose ebedi kan besene call samanka echem ensafoa wonum nyina ensenie wonum dikan wotene ede eko eni nti ene manyina da danse yewura apia no ye nyina enidie obo ni ahobrase kwan so Ram na ye bape na ye nyina ya maye muso ya de anidie amade seno eda mu nyina mose me pamocho ahobrasia kwanso kan ne number na chance de no AS 3677-12 AS 367